abusiafo akwaba eba Gyadam sabrei Gyadam mahene enne na yede no eche Gyadam nyina ewo asante mantem kotoko hene na ne dia nana Ayim Oppong Kumnipa otoso miensa ene nei yeyi no ede no akire Testimonials TV ba ya dia na de boko so ha nyina no ene ebetwa ede achemo asante achem south ena Gyadam ewo Gyadam mahene chiame ena sabe min na die hye no me wa da madan ho di Testimonials TV tifo me pa cho e frame yo chiame kwabra kwache Gyadam o mahene chiame hene ne me yo wa da roma ye kase Gyadam a eja be na demo me pa cho wa da roma enye se eja ye twa ede atomo na ebom no kane tete no ba bia wo mo free ba ye no o mo free jem ne pie ye okay eno nti tete nyina eho ade abache ade abasa nyina na eho eye eja ko enti se ufri ho etuba e betra se aro ha omse eja ne dem na sesabe eja dem enti eja eda bebia na wonom tie enti enana yeka eja dem no ayo enti sabre de abusuan se de ochame esia tie no ekire no wasi eja mom na wo bebia na wo motie no enti bebia me we na yeka ho asem ya na ahaya na jare friba no me pa cho da bi ohia bi po so ho na mo frɛ wo bae ye frɛ kompepo mo ti prenya kompepo sa na tie emu na friba ye enti ne Gyadam ba enti na e frɛ ho Gyadam no enti na wo pia eja na di o manim eja ne di o manim enti na ye frɛ ha Gyadam no na ye wedi no efi sa ye ba ye de to abefo ntentan no so bia na Kumnipa de afi sati so chemi bi kwa so didi awuo na aden na ase de ehui me pa cho wadaroma Kumnipa no wani tu ya se kanetete no de eye ntokwa omo nananom no bebre obi de titi atre first no okwa akon so mo obatuti afre so obi Kumnipa no obekun entem obebu amono ayo bibia ento omo nananom de akofo nko a ento omo de kon de omba ko pa enti ne frɛ no Kumnipa otoso mi eno ho na Kumnipa otoso mi ensa abe ananom bia Kumnipa le de na bia be de sa da bi ebi aba oni Kumnipa penini afrɛ no okay amba na nini aba kwa atema no ene na be nko omo na be kyekyere omo no mpie be kyekyere Gyadam no enti omo nua ba ko efiri akora ko Kenya ase Kumasi Kenya ase enti Kenya ase omo nua ene Kenya ase enti aha ni nua ne Kenya ase ahafu Kenya ase na ase kwa abiri Kenya ase nana moaba yi nana moaba yi ni nua no okay Gyadam ni nua ne Kenya ase hene okay na so nyina mo ya yokofo papepe sada tie kotoko hene dia mo ne mo po kotoko hene dia ne dia ne pepepe enti na asemba ye na wasida bi Gyadam dia ne dia enti da bia esese ohwe na ototo na kwan yi se de be ya emfa basabasa ye eme Gyadam yo Gyadam enkrotoa be sai ne kabom nya Gyadam enkrotoa de edoso bebre ena kabom a Gyadam bankament amru na nto kwai ene ade bebre enkrotoa no bebre konkoma kofi sai ne ade nyina kabom ena ye Gyadam akra ko ye edi be sai ni akra ko ye emfie nan atwam ye keka ko emfie num ani pepe yo sabre yi o hwa sade nkofo nkomia sam si ba esi ye edi na aka che kotoko hene sabre ya wanya ohempon fefefe ya ne husi ne husu yi nim difo sei edi na aka che santehene adaroma na eye anika eye ahohoahoa sa santehene sabi nim die mu no na manso nipa mienu na atwe kra no wan fa ma obi anfa konya na ma obi a nim die nti wose akola do ba ko na ka ho no ono na momfa konya na ma no sade be ya basabasa bia entimi nsi e wo Gyadam emame enti kotoko hene nim die mu nti wan fa konya na ma nipa na atwe manso no mienu nyina e no odane ma ba ko na onka ho kra enti sa na koye yo dey say koye miensa koye nan kra nan po ana oyi ba ko se oro de on na ye nimdifo nimdie no onim se obetumi ahwe Gyadam mayama no nti on na emra me dia ye ka che na ahema ohema bi akasa brenka wa che se enso so se de wasi aka bo mayama na ye fe no
Ohimasi eyenunua prekope enti ono de se waba nko ade na kotokɔhena kamena sie de wade nananom nyina bɛka bom ti aka bom papa se praye no ti se praye wi ba ko pebu na aka bom dia abusua no ne nananom nyina aka bom ne ya sɔre pa aye bibia enya de aye di agrokra wo hwɛ nkronkro bi ho nsɛm a ekobasa yi a wo ekwanti hine no afa akire no keka nsɛm watene ho wo se jase aye sei wo makɔgye damudia afa no mo sɔwe tie ba aye Gyadam na mata nkonwa nyina de anigye aka bo matene a madimu ranim mo secret ne sei ye secret ne sei ye se ye kwagye obi sika na adamudie na yaka bibi ama de Gyadam atrankonwa obi ani hɔ a na nigye saa de no ho enti ye de ne ye secret a ne se ye panipa obetini aboa Gyadam ma Gyadam atumpɔn ana kotokɔhene de we bre yanso ye nyina anim so obetumi aboa Gyadam enti o man ne nyina ene nananom nyina ye ta na chipete nya de a obi se o hinhim kura ye nyina ta na chi yo wada primo sai na mabrabo si etie suku no wono mokɔ na sai na wo mo ekɔ no edefa wo nyina tumi wie kama sɛdeɛ mmabunu no maya no titiro no wo mabrabo te sɛ wa ha ye mmabunu ne ye maya no dodo na omo anamontu ye kama ya hada ye nkɔtena ba bi no wi nya ne ma basabasa de ebi nhyɛ da ni krom ha kra fi sɛ ohene bi obetena so bia empe na emom nkwala no kɔ school omo timi wie sɛ free be mfie be nsia nwɔtwe ni no omo start bia wie bi akɔ nursing training awie ebi awie university ebinuma start tu anamo wa monone ne ade enti ye woni pa bebre wo onkran ebi nso wa monone betimi afi no wo mo akoduro betimi abeboa wo man me ba ye me hu na ye wura kra mpo no se wo sia ko suku aduro ni mu no kire se suku no ma ye kra do se wo mo ekopa me ba ye ko mo suku dem a wonom esua de yeah, me share teacher for ne asuku for bebre ho no mo a teacher for no so aye krado se nkwala no bo modern ti o mo so beboa wo teacher for no ba o mo ka ye posi o mo ba sua de so o mo ana mo hia teacher for teacher ni bi ade ne beba ha bi ade wogi tum pepepe na teacher for de se de teacher for ne so ate enti wo hene afra teacher for se kwan be ne be fa so enti teacher for de ye hia bi pa se de wa shia teacher for ni nyina oba ye ya wa ba shia teacher for ni nyina se ope teacher for no bi aka ho nti ye betu na makọ education office into ama master headmaster se oni hu dwuma na ye hwɛ na ne ma nyina entimi nkoso kama me ho community center wa ha edi dwuma se de wo se edie no a me pa cha community center fe na ye nwie kura nso ye di mu dwuma ye di dwuma ye bibia afe na ye ya eguso a ye nwie eno aban na se nanom na mo aye nanom ne oman na ana ye kan ye ho bo mu da bi enya aban na ye ye hwɛ amamani amane kwan so ye mabuna efefe no omo ba sesi a ye wura ba yi akwaside die ne ade menhia ye wura bodwane ade a sesi mu beba na bibia akokama me pa cha da roma nananom agitum prekope omanfo no so gitum prekope ada ye kwana wakosai ode kase maako edumiense ena free ha koye enipa no nyina anko ye ba ekra na sobo omo bosobo enti amanfo de omo ye krado so mbeboa ma nanasom no de ayesom papa amane ma nyina akonkan nti obia aye krado pa ye gitum se ye besom obia besom ahemfie ama ebi aka yewura na asa etutu abibio yo ade na aka mu a opesa woka na etiefo nyina etimi de me pesa me kan ekere etiefo nyina ene se yasre amanfo ne wo mu a wo mu nsem obie ene wo mu a wo mu nsem obie se nkuro no o mu mra emehwe na o mu wayen na yate akam kakra o mu mra meboa yen ma enema nyina enkoso kama ti ehia check ehia school SS express kwan no say aban yewura de ato Gyadam ha say ya ka express kwan ya de kwan ya free enkran ebesene akokumase akra kumase highway na all ye no foforo no akra kumase highway da Gyadam da Gyadam pe Gyadam fafa hene da Gyadam ko tia say ya anti Gyadam edan no kura ebi omububi eti se obi e kwankra obetuma ba wura mu
ɛwɔ dwa so bɛfa Gyadam na wakɔ nkran na sa yetia na wakosi hene obesi odan obesi kasoa no atwam straight na just 6 hours na ye twa na so beti be say 2 hours pepe na won kran oh yo enti akra de say de ye ni how bia na emom no be 1 hour 30 minutes now yes you better the 4 hours to drink crying kra bebre oh okay enti ano de e sanate ho dwumadie no ya hyase afa ne edi nkomo ana te sei hyase ye ne gidigidi na nui asojafo no kra Gyadam ha no mabom camp a wo mote wo ne yewura na hwibom ye bibia wo ma besre ewura se wo mo a wo ne nyina but se de enya ready afre no mguso a wo mo ye aban no guso a all clear kwan anti se de nya ready nti ebedi aban na man ho mfie miensa se mfie miensa na ode ye sa adwuma ataroma o nananoma clear documentations bia ya enkratasem bibia fiwa na afi na o metu anamon no oh ya enkratasem nyina ba ye ro twam penso na se ye wa ba yi penso na ye wura wa ba ya preso ya nanu ya ma clear bibia ya clear bibia aji bibia atu ya ji bibia atu mo mfidi aguso ya adwuma mfidi aguso ya adwuma dendenden enti ya madam mania sebia eye na mututu na moye timba na mo akoto ntowadie scientist da bi
Sabre minimi ranom egu nkomotwetwe no so Gyadam traditional council nananom na mene wo mo etwetwe enkomo no mira adaroma da ho de chematifo ya fem na nampadu a metosu mienu Gyadam ma hini konti hini
Gyadam ahene konti hene wono na pempi no yewura ntumi ankodwumadie bi otan tu no pa wadawoma Gyadam yeka Gyadam a kontire Gyadam ne den ne Gyadam ye asante achim Gyadam ye district capital dwaso ye nyina yesum yewura asante kotoko hene mo na de enti amen na wo hu ni sei no yewura epeja Gyadam akonwa de manana Ayim Oppong kroma otosu mienu ene no oda na ni so ade hunu ene akira ne manfo eno na ama yahia ene ye bodwa kese a ti sei Gyadam wadawoma o ba na na tenkodwa be ka wono mfie be sei ni ebatom beto na dam Kumnipa otosu mienu Gyadam mahene ona miso ache no emfia duonu ba akuni 21 years pepe matena konwa so 21 years metra konwa so na me wo 22 years ese wasai afa na me wo 43 years ana wacha konwa na so na se mi ro kra ko ye no o beto no me beto no me ne so ya ani ese wono so so otara so acha pa odi mfie aduana miensa ewa konwa no so pepe 43 years na ewu ye getting to 50 years mo wadawoma yansha omo se do omo pa na omo anya no just omo me nkasa
yɛahyehyɛ canopy nkonnwa bebree ɛwɔ aseɛ bosome firi ho de si ɔntumi makyia yɛwura na wɔnsa nkɔ nti okuta ne nsɛm sika 2000 kana sika 20 million akyia mɛ ndɛ
na yɛmfidi ebie dwumani no ase. This year this is the bishop you bishop na my chairman ɛyɛ bompata mahe the cinema jase kene ɛna the cinema sisi a ɛna wabedu ha eti ɔne na kɔfia he ɔmo se ɔmo kyɛ na pra kɔfɛ efei yɛbɛsrɛ mo
Bora. Open a power. Asubu amahe. Asubu amahe. Onene hema. Aha. Asubu amahe. Onene hema. Ene buy. On comes up 2,000 Ghana cedis. It is kind of 20 million. Nana. Tinju me bia odi nyina no ayeka. Tifa. Ati o kaso ebi. Aha. Ye to aso. Bosome free home DC. Bosome free home DC and tell you no be chiana na. O say onabe onabo apia kubi. Aha, apia kubi. Bosome free home DC. Also got some 2,000 Ghana cedis. That is kind of 20 million. Nana, aha. Jia. Na fato kusuya bi feti. Fiso wabre. Aha. Aya kusiano ni akamo. Ese kusia. Ewo. Kusia. Ewo yi kwati firo ho na mo bechia. Aya de seri ni na. Nana kwabna akwaboa otoso mienu akrodie mahene ena sabre wadru ha no sabre wodo bebo domo na eye Gyadam mahene nana Ayim Oppong Kumnipa otoso mienu ena wo bodwa data eda ne ho adi a chene mindful entiano ena namso ama akrodie mahene enso atumi adru ha no mo a waba na cheso den monyam abetai ninua echi na unim se akodie nanom enkonwa yero asante hene kotoko hene enam ne tumi ne nyansa so ebo so ai omunyina aya nuafo omusa adako yo eti unim se bra yero kotoko hene de ne tumi ne nyansa so na woka akodie ene Gyadam ansam na washa ye eche da se ommesuan emfa eche no na omasi bi fa nche no dakro ena akodie ene Gyadam ena omusuan dakro enti no enei akodie wie ne de na ene Gyadam enso atena se ena na chese omunyina ba dakro de beka se ene se ya wo mu mpa ke beka se ntaa ne sa enti ahenie mu no we nya afia we to nya afi wenya finshia duonu a wenya finshia duonu wenya finshia miensa we eti ebra obia bedi na finshia so no na chese no yonko no so atumi enya saa enti sabre akodie mahene ai ena sabre wadu hanom a wodi wodo ebebo odomu na ninua ya one ne swan dakoro ana one ne nua esi bibi che kotoko hene dakoro no omunyina abebom atena se ejese neidie yebeka ne se wonum nyina tinkwa nananom mienu yi eye Gyadam mahene ene akodie mahene wonum enyina etinkwa ai nananom emamo akwaba mamutinkwa erisi mamutinkwa deshe kotoko hene yedawasio bru yedawasio deshe
ona wa ma hini aye fata ma hodo so de tira adwen bra adwen ne trasie so de maka ekwo chichiri ne manchan ye kwa adwama so no ya nto no ona wotena se a wo hwema bebia tumi kɔ yie edi de da tu yie ma so yetumi ba fi ahodo mu o ma ye nya ma hini nya abrempɔfo otokɔ hene wo kwaso bia sa fedodo ai enti sabredi na kodie ma hene na sabe odu hanu mu a wode wodo na wodu hanu edo do bodo ni nyina mu no na Ayim Oppong Kumnipa toso mienu ne dabri chire enso so ede eniama fefefe bebo ne kunu omahene atrase enti enia banchi na mu atadwe wose wate denti waso atadwe puduo baako afi wokuta ne menduku vita ene tuntum beko dwabo ahodo ne kente ne doko ne nsuo ne snap broni sanda mu ukane banchi ukane body ukane mako ukane jene ukane atoso dia ahodo nyina na ado aka ho bi ya odini nyina ya ba se nei aho abawo ni kunu no wo mo enie na wonfa ensoma ho okuta ne mentuma osini refra afi okuta na tipim okuta ne menchine ye okuta ne nate ene ne chine ye esiso se ni rakodwabo bia wontra so na wonfa enmonyam hyene bi so ntumi nkan na fei oso wie ya okuta dwampo tiadua fita we odehye niwa enmonyam na eno no ai eno so dam dwomu a breko no emu akodie ma hene etia no ma hene so mekayo se womonam womo empanifo otu womo sibesi wonoma na emu eso e wo hanum bi enti no ma hene no so aba ya womo enam womo ata kunyaso abesi wonum enam mu nyina ya mamu akwa aba deshe dasibru dasianyado edamu ase dasibru dasieson dasiadeshe ai asante akadia no ofise kutu obogu mahinsi anemu wa ha ai nanom no modon su ye pa onum nyina sinemu wa ha amahene no mo nyina sinanu e wa ha subu amahema enso e wa ha subu amahene enso e wa ha ai that's it bro that's the other shit Sabe, me ta shede na ande mi dia pa na o to so ma ye ma bi to so ma ye
send it. The Obayan no. Whatever. Mira mpacho adaroma ese oyere se o de ba no so